Anopano sia abogana de shimaye mobibia achima makwaba deba ahenkan adiokunu miensa echipo miensa kasafidie esuo ebraso esa ensama hodo asamufo ejina tenten asamu ekroje no yede ni nyina da ebesomuo na ensemi ya boabo ni nyina no afri kojo apaw newsroom bebi amitie eye eno ekua afrankoma studios eno batampa ni studio ne yatia ensem ne yabetwe ne srani abasa edimu echirechire mu nyina asomuo anupai sem na doso pa na ni ebedi mu akutin ebi enise ningo pram ra shebedwani wonimonyamfo Sam George wode atodwa awochemu se ekwan abayi ni mpenifo bi ede ne faso no enya ade awomeka ewo emuo saso ana wo penipa bi ade atodwa echemu se asenti aboa mpenifo asatenchina ache a driver fo nteso no a driver fo so wo mugina bebia wo mugina wo ntimpo ese odogo bi enu abe afa abusua ensafufuro mo no ane mpenifo eda Brem Central Municipal Assembly ano adi jumedie tenchrenche bi hihye so ma emma animpo enkwada wo mo asetena epa ananu peye becha esobosompo na yakwa amanfo ekuro esuo na kura yede kwa ne yede ni ebekire mu ewo Nigeria eman emu amane boy fi wo eba ni se empenifo mienu bi eho aka ne entia wo mo aka no twenwa so wo beti emu semanu pedi echi Abefo Ahenkan Kasiebo so Facebook Ahenkan 93.3 FM udu wa na wa share ye wa like na wa dwenkyere so wo de eguwa ama ebresem ye bekenkan ni sa pepepe ama wo YouTube live so ye demu ewo ho adwenkyere kro na betimi dia fa emai so 0594 841044 0594 841044 wo de fa wa ebran so ebekenkan ni nyina da ama wo anupay anasipiesie no enkoma rich drop natural mineral water penifo wa mo eda no rich drop enterprise enanupay wa mo an wa maso yasne sika afemu a yade ensem no kirekire mu ebesomo menso amache penie and pemidin ane mame ekwia Janewa afi abusuan ensem no kiremu eni Ahenkan FM abusuan yesha ensem na se yesha se ade afri wo man Ghana yemra hye ebedwefie mrasha bedwefie yesha se free enyina ne se ya wo man mu anani enkrofobie wo mu hu fita free wo mukuro mu ba ye betu dwa wo mu kiremu se ene wo nyankopon wa wo bo ni wiase no se ne wo sifa bo ne se wo ba ne wo ba enya de mbetimi aka mu bom asa awadefo ebse wo bo nipa wie ye ne wo sa hyemra etoso ese nipa na yese eno ne sempo anu nwea enti wo bo ba man wo bo ba eka ne wo se ne sesubofo wo wie ye an wo tu dwa wo kiremu se wo ba no eye ba ma ne yere ba ma ne susu ye ba ma ne ekunu enti ne sadia ba ma ebe ware yo ba woba enso be ware woba na se be ma wo kwan eda woba eho wode sansemi nyina atudwa na krofo bi sori a wo mu kire mu se wo mu de sambra no enya de a wo mu ebetimi edi so efse woba pani to wo ware ne nyonko ba be ma susu pese wo ware ne nyonko be ma wobi wo ho susu a wo yoba woba no wo ye no wo hwe ne ho sania ebia wo nimbo bo table tennis wo nimbo enisan wo nimbo na wo hwe ne ho di otimi se a wanyoba sa keke we bema enti ne wakwa akoda na ni nipadua no wasesa no na wada ne bema wo bi susu wa we bema wo hwese ne wo sifo ma ne ho woso na wo hwese ne ne ho nam ye mere na wo timi hu se wonye bema wo ye oban fom so na ba ye enti ne wo no so akwa akoda wo wosimo sesa me na monya mi wo ba na wo ma ye no wo ba kama egusu a ekoso ne no anensemi bi ebepie mu ewo my Ghana aka wa mu hwe nim se yeso ye betimi age atumu na lesbianism gayism bisexual transgender enu susu etimi akoso na ensemi kopie mu ewo ye mra hye bedwefie no anani mra hye bedwafo bi sori ya wo mu kyemu se sanu ye ani suban nya de wo betimi
agye to mu omanmu saa ne ye ni suban na bre bi baya ekoso wo Sodom and Gomorrah krodwa ne so enam so manyankopɔ abufuhyew eba wo mo so enti se ne be ya sa abufuhyew ni bi ema ye so no ene tiate ekuo abedwekuo ewa mrahye bedwefi a wo mo ewo mu dibre na se hyehyɛ ya edi atu wo manim wo mo tambo nyina ne se wo mbehwe na wo ba so so etimi awade wo ba ma so betimi awade be ma nti wo mu guso a wo mo hye ho emra denden di emra ne ba wa wunim a do ho be fole sa eniema bi ati sesei wo ye oba wo be kasa wo kowale ba ma so so be kasa wo kowale be ma wo ba wo kwada ne ho be ma wo kwada ne ho ba no emra no ane wo ebedi eye pa enti ekoyi wo mani so adim hu nyina ne se sa ne ye no enso betimi akos na ada wo man ka na ya mamre ane ya mane enso edi na ane na akopie mu ewa mrahye bedwefi a abedwekuo no wo modoso panso ne wayi ne tie pie ayi ne ni mepie se kwambia so wo ku etia sa niema no aye woni monyamfo sam na te George Jata eka ne din wo ni go pram mrahye bedweni ne ni abri ye pa se kwambia so wo besore agina na promotion of proper human sexual right and Ghanaian Family Values Bill 2021 enu so yetimi ade akoso na esa se wayi ne ni mepie ti na penin dia tudwa wo chemu se wo bre papa wo haw ani atetie wanamu ebipa na namo wanamu bia ade wo chemu se esa se wayi ne ni mepie esa lesbianism gayism wo bekwatia ewo maimu ntino sadacha ne okokopie mu wo bi mai so wo tu kwan kwa brochira ne wo duru wa wa haw ni atetie abrofo ne di ne nnamu no enya sem ketwa okokodu wa esa se wo ye Ghana ni nti ebi a wo akono Ghana sika ne kita no enti obeduru na wosanko wotimi kwa na wakoko sisa na ni wonye omusika ni bie wakwa ya yehwe ne nim denje ne passport ni ID card yesi aha wonya de ebetimi ama sika ni bie evisa sika udwadi a emfamra kwan so no ni din aka hu bie wo ye no krampo so free wa wase wo makwa bia wo mokwa akotwetwe nkomo wo matena se wose nkomo twetwe bitimi kwaso wonya si forma na tse ya suma asrafo na wo maba betwa ne hu se yehia an wo chem se sa ne ye ni suban na wo moda ne die no wanu won monyafo Sam George empusu no enka ni kotu mpo kotu na ya wo hye no enka mpo na ba be ka ne shirt na ne wo mo ye no ebufo pa ne wo mo ehye no weni ka wo mo ya akoyese ne wo mo ka na hye se ne be ya asori a wasori agine se lesbianism ni gayism no wo kwatia ne ka wo be ka na no atumo na abra na sesu wo kire se we no anya de betimi abra na se kura we kura ehye ne kura ehye ne den emani hu se ne wo ye ne onam kwan paso enti kwan bia so no wo be so ne wa hye na watu ni sepso wochem so ebre bi ba ekura na nke wose wokọ dwumadie bi ewa Landing School of Economics na wokọ ye na tsenka wo hia student account na ne wetimi ade twetwa no wo ho wokọ kodu bank woso wokọ akobi account no ye hwe na nim din hwe ne passport hwe ne ID card ene esa wo nu konkonsa enya de betimi ama ne abi account no wasisa ne ma nyina agina ba akopɛ sa wasole ese wo ku atia lesbianism any gayism ewo maimu na ntini wa kama wiase nyina ate ese ne wa mu ye wo no emmo ni pusu wonya ka ese wo besore ne wakuati asade ne kwade woni monyamfo Sam George ese wo gina mu pampe se boliga trogo no to do a program in LSE. I needed a student account. The university gave me a letter. The bank refused to open an account for me. As we speak now, I can't change $1 anywhere in the world. They've put me on a money laundry list. They claim I'm laundering money for evangelical conservatives in the US. So I can't change, not anywhere. And I've done some travels in the UK, in Dubai. I can't change because when I say who got change here, they best swipe your passport. They swipe your passport now one will say Kasha and the and they're like, no, we can't change for you. Sorry, you have to find the currency of the country. When who Libya, who do what? I just pagan and Nibi now over panic now on cost some or you use your bank card. Even when I travel my diplomatic passport, you get pulled out of the line. You think that, oh, maybe they want to give you the diplomatic passport. They put you in a room for 2 hours, embarrass you, because then you've gotten off a plane with Ghanaians and people see security people come and surround you and walk you into a room, set your bags and all of that, just to harass you. They don't know me well. Those things, they give me hunger to pass this bill. It is those things that spur me on, because the more you try to break me, the harder I'll come at you. Ahenkan FM.
Abusiani aye woni monyamfo sam na te George ni go pram mrahye bedwani abedwekwa ya pa wamo ewa mrahye bedwefie se wamo hwe na lesbianism gayism anti-gay bill ehomra wamo fama montenso no wonu so de anima woka ehu ebie ya to ansam ne so ewo nsam fufuro mu a na watwi ahase a na enkrata ba montenso na enkrata no Every Ghana Road Transport Coordinating Council and Pennyfo. Enkrata ni musam and wamudi tu dwa wamu chemu se. Ene ya shenti abua kwasura machese jedifo. Wobia ho papa na passenger for wobiesu. Ene a driver for ni a passenger for mate for ni a passenger for nyasem ketwa. Wamu timi di face wa na se ubekwa kwa shemu no. Wobia nyo obia shio ashenti abua kwasuruntia. Enti ebia woni pa kunenua kwa fa ka no. Ya Jini 2 cedis and walk 2 cedis 50 pesos into Kobasa na enibre eswa banti wamo de baye betu dwa wamu chem se afei ashenti aboa wamo ba beteso baby ashenti aboa ehwira kodru bia no Ghana Road Transport Coordinating Council editu dwa wamu chem se wamu tisu hu be se wa ha enchichemu edu 10% and wamo etie free so na ensemi ba mountain so driver for nkabomko bebre na bekasa edin sama wodro tudwa wamu kiremu se enokura ni nyame anim se ashenti aboa no wamu gitumu na wamu ete eso adachi bia be ha wamu pa ha be ha wamu no wamu di mu kirekiremu nyina atudwa na ekofufra wamu so asore ye Concerned Drivers Association of Ghana wamani abriye pa ekwa itutre ni yera pa wili di atudwa wo kiremu se ashenti aboa wamu ba bete so no enya ade mu papa bia ebebre wom emu papa famre wom anyina ne se wose wom ti ashenti aboa so social fango eboa baby agina ne gina fango kitwa bi ni yate free so saketwa no entimi nya omo hwenti sempanifo agina so ese na fango ya tikitwa bi free so ntimo so mu ti ashenti aboa so a wom se ebe ha dwen eyepa na watu ne nsam so an wochem se sanhyehyɛ ya ni trimupo ya Ghana Road Transport Coordinating Council penifo ekwakwatena se a wom de ba mountain so no wose driver for wom mbwamwa wom se wom ba beji atum nyeti a wom anyi ntum ne se wose ene spare part boa akosoro o hwa niam a wodro bia eboa ema omudwubedi asusu timi konkan a ni nyina asusu atimi akosoro enti wom so eti wom de so a efa baabie no wom ebebre wom tiswe anhwa na spare part wom atimi ankwankoto enti wom srapa sankrata ne de Ghana Road Transport Coordinating Council penifo de aba mountain so enso se ne be ya no kwaredie pepepe ye kabi mami kabi betimi akoso ntino Concerned Drivers Association of Ghana penifo ade atudwa wo mu chem se wo mu srapa esen companifo emo mre kakra na wo mu ne o ma driver fo entrase ensemi wo mu ensusu ho wo mu susu na ekobasa wo mu ji atuma na wo mu se wo mu nyina wo mu akwatena se esa afei ashenti aboa no wo mu ebete so se koba ne sese wo mu anyi tumu so dia no wo mehu se wo mu nyina no wo mu ka mu bo mu ese wo mu nyitum na momani manim ye koba ne se wo mu ji atuba anhwa no obi wo wo koni mu a wanti ase ekoba ne sa ede apinisie no wo haw ne atete ana te se ebebo mo so na pawili eto so ana wo kire mu se wo hwe fango bua ya te so a wose no wo mutimi ngina so de bia da enkasa wo mu so te ashenti abo so esade achi ade se nyina eto awodo a ane yedi ba o man mu eto kwa na ekosoro ente wo mu gitumu kura na wose ne wo mu nam kwan so a wo mu tuato road wealthy ene so wo mu tuabie afei ka ne ho insurance na wuni bi na post ni so mu otimi kogina otimi di ukogina emra no wose sa insurance ni nyina ekosoro spare parts bo so ni nyina so ekosoro enti won bekasi superpi asisi won kasa niema nyina eboma enya de a asenti aboa ene penifo prince chinchina che won teso no ene so betimi aye eye when abani anya dia daba fubu to on because of say eniema kosoro say wo se wo ko market akoto dia papa ira wo beton say ba ira na driver ni so beton ni driver ni market and ni mate ni market and asema ye can say ye can watraket ye can ba issue say ni driver say ye test love FCC petrol ni timi ba from kakra mba be say 9 cedi e be 50 pesos e be 9 cedi 30 pesos ana ACD 99 pesos bisa and o ka say ye test ye timi say eniema no ye test kura ye betimi anya kakra dia
ya to pass na ye to no insurance na ba na tum percentage about 100% no ebetimi anya sika twa roadworks every 6 months we yi twa ye na asem nyina no ye nim so oma no mu aye din daba ni so mu aye dama ye nim se ye da abanko from be kwa kwache bi machi aye kutuba but enkusi agada Ahenkan FM Busiani aya National Chairman Wada Concerned Drivers Association of Ghana ye rapa William womani abriye pasa senti aboa no wamoteso enye ye wamoteso na kaye ya kankrata ne ba montenso no wamo ntwen kra ntwimpenifo aboa so eba ya nkombeje tumso wedie wamose wamosrensa dansa ye moamuchituma enye ye de biata abusia ya toa ensem so wo ensem fufromo na ye ba bepiemu ewo yan peso so Brem Central Municipal Assembly budget analyst wada eye mansin anwo eye Rashadra Kojo enim wade atudwa wochem se sabre empenifo awoda womo eda mansin na no wama ye krado ye pass wo how ani atete a emma ne kwada enemu no ani emposabio ye nwane mu a wamuso onipedwa na akwa bebi atochima no wamu na mu nyina no wamu behwe no wamapakwan bi asane ma no wombetimi esi ano anu ye omani suade ehunu ninti no wade tudwa wochem sanya de a akwombetimi atena assembly hona ne wamadwen amatimamifo hu se emma hawa wamu komu anie emma susu die nie ana sabio ye nwane mu so a womedidem no wamu so edie nie waso omo ye ne sa enye ye de biada enti wamu ba montenso an wamu hwe ye de nkomotwetwe a wodwo pina atimi koso na nkomotwetwe ne ekoso ewo eyem achima boabo basra sorry dem ewana dwumedie ne ekoso a wamu ne emma ne mema ne kwada empo ye nwane mu a wamedidem nyina ehia ya wamu bisa ya ehunia ohaw ne ateti ya wobia so enamu na eno ana budget analyst wadamasini ya no ye Rashadra Kojo enin edi atudwa woche musa enhihye ye wei no anasa trimuponti a wamu de sadwumedie egu montenso no wamu pese wamu hu wo haw ani ateti a ani Brem Central Municipal Assembly adihye enamu na wamahwe kwan a wombetimi so afa esia no watu ne nsam so no wochire musa adwumedie ya wamahye ase enye se bia one day job enye se bia nanu a wamu ba be ye enmo anu no wase ebrani bre nyina betimi akoso na mpo no mantem a wodru ahyemansin ase nyina no wometimi akwa na emma wo haw ani ateti a wamu namu no wometimi ahwe na mpo no wamahwe kwan a assembly ni so betimi afa so aboa se ne be ya ma enkwada ene mema ni mpo wamu a wamedi dem nya tse adehye wo Brem Central Municipal Assembly no wo bia hu betimi ato no wamahwe adisa adwumedie ni so etimi egu aponso na adehye so hawa wamu enamu no anu so etimi abrase watu so an wochire mu se ewe agenda plana penifo ade eba monten so se ne be ya adehye wo Brem Central Municipal no so no ye betimi atwe abaye penifo na ye penifo ehu wo haw ani atete bia ye namu wo mu hu ni sa wo se ebe emre pass wo betimi aso ano asense wo mu betena se na wo mu adwen amatimamufo ekoba ne sa na adwumadi a wo mu edi ye no etimi ankwankan ne pompo so no wo metimi ehu enu te se ne be ya wo betimi ate afritimamufo enum nti an wo mu de sa adwumadi no ehhehye eso ye gender plan na se wo ye gender plan ense se otena baby na wodwen ma amamfo eso ne amamfo be hia se ma ho nsem emema ho nsem enkwada ho nsem se bi enuan mo omodi dem mo nipadua mu people with disability ho nsem ede enu omo hawo ede ne na ye mensi no betimi aye ema ohawo no a omo mu no ebebras wohwenhye mudie na ya bo mo nas mo a kire sa areas aye kan nyina ye de ni nyina begu paper so na ye plan ye plan afibia no se na ye ne omo ye prioritization no se basi wo scan ye ya de he ne mo ho da wuro de he ne nya ne first omo akeka ka no ti ababo ye be kwa other communities sa akopose be wi community bia ye bi na wohwe a to le bia ye ya na ye friend pa na nyina assembly tiaba ne sa ye nye nipa no ina number se ne hu se se kom na so gender issues no so no hwa e ba ye nchere bia be mfie miensa na imu na ye gender desk officer ama assembly bia nti o gender desk officer ono no be hwe na issues e fa mema mofra ne ade ye be address no ba kuma
Ahenkan FM. Abusiani aya budget analyst awo Brem Central Municipal Assembly Yera Shadrack Kojo enim na wakasa wiye no ana eme bi ekoko pie mu ewo dwumedie na se wo mo so eto omanum tuo ekire wo madwen efa mpenifo susu ye ne wo mesusu afa Brem Central Municipal Assembly animu adehye ehu yankwala na amonum wi no ese yawofo no yehwe na yede nkyerɛkyerɛ ma na futu mom na motwom ho firisa ade no sense adisua na be ma mu daachi ayom daachi sam baya no mbisa ye se se ya hawa yen yawofo yewo yen fa nto omanim na mo so mu kwan ya amde fa so nti ahawa me no be kan ne se eye ye mofra na amonu wi no ebi awofo waka nti amoso ebema na amoso kan ebetimi ayeye na amoso atimi atwom ho afirisa wi no sanse wi no de ohaw bebre eba ye ka bibi fa ema ho ema any position as ana ablibia no ema no ne so amonko position entini ya kire ye na ese ema so eko position obanya de bia ekwanim akola wanya fie 14 wetime wo oye obatan eno nche se esa ka adru sa akola no oye sa obatan te kwa ye be fa so a ye betete nkola no na omoso anya nimdie akwa omanim no Ahenkan FM. Ente abusia wei ayaya ma minimu bia wamo ekoko pie mu wo dwumedie no enso ase Achimabo Presbyterian Church ewana tse dwumedie no enso ekoso yegina wamo semi so na yato aboafo nkra nu nti no pemfo wamo eda Rich Drop Enterprise annual Rich Drop Enterprise wamo ana wamo de Rich Drop Natural Mineral Water aba mountain so na Rich Drop Natural Mineral Water yeni mu amodade se wa mo ba ye na edin edanso ne so Rich Ice ni atisa no abia no Rich Drop Natural Mineral Water ntina te se ye de afa abefo kwan so asone so sani mineral so eka ho no na chese apomuden mapa ana hye nso ne ma enti wonum ko ni pedwa ni mu a enkofa wo haw ani atiti bia enso emre ni pedwa ne bebo ama ni pedwa no agina bra ni ye pa enso edi dwumedi a wudro pina ewo ni pedwa ni mu enso edi dwumedi enti sa wonum nso akomu anu ahwe se enso na ekono enkofa sunsan boni bia emre wo ni pedwa ne santi no na wa Rich Drop Natural Mineral Water odi ko ni pedwa ni mu a eboa ye pa ma na hoden susu esipi na hoden agina ne naso eye pa na bibia susu etimi akonkan ama wo Achimabo wo mo ewo Peace Town Ahenkan pumpuni mantem so kaso asipi ewo so benya so yi bi ato ejechemu bi asimidia na wafre emei 0241 666508 0241 666508 and I say 0555 250872 0555 250872 now in penifua one more eda Rich Drop Enterprise awam de Rich Drop Natural Mineral Water aba mountain so enso atwetwe enkomo Rich Drop insue ene FD asoya wamo ehwe yenuane ene yenuomo no wama agye atumu se eye wonum koni pedwe ni mu a eboa ye pa enti no wote Rich Drop anu wageme so always rich always pure Afe abusuya ya toa ensem ne so na ya tre so bosompo akwa akopie mu ewa Nigeria eman ni mu na enkaibo efri Nigeria eman ni mu ba eche mu sabre enipa mienu ana ne wamadin senseme wa aposifo ensema ne ekoba ye enyina ne se ene US konvo kokopie mu ewa eya Nigeria eman ni mu na no ebnade etwe mu na wamukoye no ane beto dwanse wa mu nipa mienu ya chi wo masie na tese kidnapping ni bi enso etimi akoso kidnap ne kwaso na tese Nigeria aposifo wa mani abriye pefso bi firi ni manso aba wo manso ba bedi dwuma bi na pofiri mu amenu so etimi ayerade a na tese ensem ni mu eye owramie pa na ne ente ma mani briye kra ne sa aposifo adi tudwan wo mu kire mu se ansa kra na nipa mienu ebe yira no ebia di kan ayira ma tese wa mato anananam ewo ensiedo
atwa wa moto ananan mu wansia do na no akwa ye awrewusem ye panu ti wo mani abre asese ne nipa mienu ayiraye no enya de won betena se aye hwehan kwan bia so no won be hwe wo mechi kwan na te wo metimi enso ehu o ma wamode eye hya wodu ogu aponso a sabre amanebo a eba chem se sa nipa mienu no won so etimi ehu wo mo na enu na de hye bia wo mo Nigeria man ni mo wamode tudwa wo mu chem se enke kwakwa se wo mo mampani edi wo mu hwamo ye pa se waba no washa wa moboya mampani Buhari washa wa mobo ese wa ba behwe na sabio sanyam na nsem ne etutu asem a ekoso Nigeria man ni mo eba na hoban bo nsensem a enu so etimi agina ne naso esu ni nyina mu wonya ye wo ba ekura no afa na chese etutu asem eba na hoban bo ehun sem enu so ekoso na enam so ema mampani Buhari so dia ba betudwa wo kire mu ese kwan bia so no wo behwe na wode hihye ya woduro egu aponso ne hihye ya wode begu aponso no ebetimi aboa eye pa na ka bibia nso so etimi akọ enkan eso wode sansem nyina atudwa achiwie ye no enya de a wotimi ede ne sikan nu abe watna wan wam kwakwato aba ene sabre na tu ase akonwa so yaje afri ne nsem enu tu wo mu kyeremu se enka de ma panin bo sha wo hye ya wantimi ani so no enu na nam so amasa awrewusemie eguso esi ewo Nigeria eman ni mo ebisa wa ba betena akonwa ponso bo sha wo de hye wo mo ani ye behwe ne etusa wo haw ne atiti nyina se ka ho bie ana sabre ni mo mu Nigeria fo wam kokoso santen ekoto aba eso ema no entia ka wam hwe nim se bra wam to aba ema President Buhari a obetena akonwa ponso an ko obehwe na watutu ne niam ye na nka ahoban bo nsensem etimi akwankan eso de bia wam ma nsem ne so a na wode atewa wam ma ana menimi mpanifo ye boye homoden menimi mpanifo ye boye homoden sa na ne wam agi di brene free ne nsem entu am ogidie ma pasama panifo fra wa be wo behwe na asumdwe hu sensem etimi akoso ewo ya Nigeria eman ni mo apostle de atudwa wo mu kyem se US for wo mu eba be piem wo ho no ene obi ani wa ne ho ekan ye ewo kidnapping ni emu wo metimi agi wo mu nyina so kwa na emom anipa enso wa wo mu di kan ato anananam ewo ensia do no ene so US go mbe piem wo ho no obi ani wa wo kan wo na kyese eye kuro ni mu ma adehia ana wo mu ato anananam ewo ensia do ene ko piem wo Nigeria aya awrewusem ya aposifo kyerɛ mu sɛ wɔn bɛbɔ wɔn mɔden wɔn so afɛmu die bi a wɔn bɛtumi ayɛ no wɔn de bɛgu aponso na wɔn ahwɛ ama ahoban bɔ mapa ɛtumi akɔsoɔ ɛwɔ Nigeria ɛman no ɛso ɛmu ɛbusua yɛ gyina wɔ so na anopa no nsia kase a asamufo asamu krojen ede emaye no yede akenkan no enso nyina esifiti ne anwumre no ensama wodo esi ye nyina ne yede akenkan ne nyina susu esina fe wadwenkyere ba ko mienu bi eba ye no yede no so atoa woso enti no adwenkyere ba ye no me hyase di free Facebook ona ko mensa pilatu ne die ana edikan wode aba wo chemu se wo shek Kasiebo ne life biemu a enya sem ketwa no wachese okopiemu okumawu by election ekoso a wone de agese aban kura de wo mato awie ama wo makenkan kura ma ne wonu so de akenkan na tudwa wo chese kwa biaso NPP amayoko no ana ebedi nkunim wo munya di nkunim pena chese afia ye besima batro so Dr. Alhaji Mahamadu Baumia wono ana eba bedi nkunim enti komensa de wode eba ye no no Francis Ampoma de aban wo kyeremu se was Nyankopon adom ema Ahenkan FM Francis ya dasepa ya so mu Nyankopon enti ya jatumu Master Planner Junior Kentampo aka Kentampo BMW wadi aban wo kyerem se was repa se kumawu abatre ba be kwotne ka wono ko ade a anka wamo entoma wonimonyamfo NS yaw enin wono no woye number 1 wo ballot paper no so wono no oba obetimi aboa ama kumawu wo mani so ade hunu nyina so etimi abemu Piles Kodria Isaac so dia ba wo chemu se wo hwa Kasiebo ne life wo odan enkwanta
wasi news papa bibia edemu to afa kwanya iso na wachia na wofo na natwene bo akodua ene madam akosua ejewa afe ne ho kani ne yine so Joyce eka ho bie anope wo mo mu nyina good morning berima na owusu ede aba wo chem se wo hwe wo tie nsem ni eye pan wadi free ayesu ano an wadi bai wo chem se sabre wo my Ghana se ye pobi po betimi de wo my na akobo hye asase so a wo so woni akono ni ne bobre ni nim de wo kuayo mu no ani so timi konkan so wo my fa pim nyina da eso ejina kuayo eso ne dia wode eba ye eno no ebusua ye so ne so na ye de dwumadi a wodo aka nyina so aba beso mo mi producer wo twa me tu mo Facebook live YouTube live eye Kwame Asante Biliman ye technician on duty aboafo anka ye nyina no enase piesie enso enko